Mede message ketewa bi o. Ka Genesis chapter 1 verse 1 and 2 no no nko ara na mede kasa. Ketewa bi. Ketewa bi. Na mebebie w'adwene mu kɛkɛ. Yɛwɔ deɛ wɔresua ɛne yɛwɔ deɛ yɛde awo no. Difference wɔ mu. Nsa ne de obi busa question bi sɛ Bible school Ɛyɛ sɛ Honhom Kronkron aba wo soɔ na akɔ Bible school. Ɛna mekyerɛ mu sɛ yɛwɔ deɛ yɛde asɛnka nwosra ama no. Hmm. Saa nipa no nhia Bible school bio. Ah. Wɔ Honhom Kronkron. Ɛna Honhom Kronkron no ayi nwosra bi ɛde ama no. Mhm. Saa nipa no wokɔ Bible school koraa ha ho. Ɛne ɛwɔ deɛ ɔwɔ nkonkron but wɔnyɛ biribiara ho nwosra mhm. n'ani gye sɛ ɔbɛdi sɔfo n'ani gye sɛ ɔbɛyɛ sampakani ɛne deɛ kɔ ne kɔsua sɛ wade aseɛ wokɔsua ɛbɛboa nti yɛde ho nwosra ma wo no yɛnsa nsua ho hwee mm. Isaiah 61 na kan ɔsɛ awurade ho mmɔ me so wasra me sɛ nti yɛde biribi ho nwosra ma wo a wawie mm. amen amen Genesis chapter 1 verse 1 and 2 me ne odi nkɔmmɔ kakra bi yes gye ɔse sɛ mfitiaseɛ no Nyankopɔn bɔɔ ɔsoro ne asase na asase yɛ sakasaka ne hunu na esum wɔ bunu ani na Onyankopɔn ho butu nsuo no ani. Verse 3 Na Onyankopɔn kaa sɛ ɛnyɛ hann na ɛyɛɛ hann. Ɛda ase na Onyankopɔn hunu hann no sɛ ah, ɛyɛ. Full stop. Ɛyɛ quotation a ɔnsɛ ɛdɛ paa o. Ma memfa few minutes mmie w'adwenem. Amen. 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 Ɔsɛ mfitiaseɛ no Nyankopɔn bɔɔ soro ne asase. Mm. Na asase yɛ sakasaka ne hunu. Yɛka sɛ creating Nyame bɔɔ soro ne asase. Fine. Owie na ɔbɛka sɛ asase no ɛyɛ sakasaka ɛne hunu the word sakasaka na mpɛ sɛ yɛdi ho nkɔmmɔ ɛne hunu no na yɛdi ho nkɔmmɔ asase no ankasa no ɛɛ mepɛ sɛ yɛdi ho nkɔmmɔ amen amen maame nkyerɛ adeɛ mm. deɛ ɛwɔ mu ni deɛ ɛwɔ mu ni satan anyɛ ade pa maame nka no saa Nyame bɔɔ ade no wiee no, wei Satan bɛbutuu so bɔɔ n'adwen pɔ sɛ ɔbɛma deɛ Nyame ayɛ no nyinaa asɛe. Yɛka sakasaka a, ebi ne bɔɔla so. Mm, sakasaka. Sakasaka ebi ne bɔɔla so. Mhm. Yɛka nneɛma hunu a, ade a mfasoɔ ɛni so. Adeɛ ɛni kwan sɛ bɛn adehunu. Nti yɛka sɛ nipa bi yɛ nipa hunu a, na kyerɛ sɛ nipa no mfasoɔ ni so. Sɛ wate aseɛ. Nti adeɛ a ɛtumi ma sakasaka no ɛsi ne normal thing ama nneɛma hunu ɛbɛyɛ adeɛ a ɛde yɛ biribi a ɛyɛ yie no ɛyɛ spirit of God. Mepɛ sɛ meka asɛm kyerɛ wo ɛyɛ spirit of God. Obiara ntie ne yie. Asase no yɛ sakasaka ɛne hunu. Mm-hmm. Na kyerɛ sɛ there is no ɛho nhia. Ɛnyɛ papa but adeɛ a ɛtumi ma sakasaka ne ade hunu ɛbɛyɛ ade a ɛsom bo mm, ɛyɛ God spirit. Ìbàkyɛ wate aseɛ. Mm. Nti maame nsa mmra another form. Mm. Bie Genesis chapter 2 verse 7. Na Awurade Nyankopɔn de fam dɔteɛ nwene onipa, na ohuu nkwa home guu ne hwenem, na onipa yɛɛ ɔkra teasefoɔ. Meda ase. Dɔteɛ no, asase no a Awurade bɔɔyɛ no, ebi na yɛde yɛɛ nipa. Yes. Ìbàkyɛ wate aseɛ. Mm-hmm. Nti definitely ɛwɔ sɛ nneɛma hunu ɛne sakasaka ɛbɛ nipadua mu. Ɛwɔ sɛ nneɛma hunu ɛne sakasaka ɛbɛ nipadua mu. Wate aseɛ? Ɔnka sɛ ɔsoro yɛ sakasaka ne hunu. Mhm, Ɔse asase no. no ɛbɛbutu soɔ no tumi kla ne hunu no ɛfiri hɔ ɛma yɛnya fertile Good. good thing Yes. na nnua nyina fifiri mu yɛ adeɛ bɛn Ɛbae. ɛbae ɛmmoa firi mu bae nnipa firi mu bae nti sɛ no nso nipadua biara no ayɛ dɔteɛ wɔso awurade nyankopɔn ɛde fam dɔteɛ anwene nipa asase no anaa sakasaka ne hunu no ɔde nwene nipa nti obiara nhyɛ no nso sɛ obi anom wii obi hwia cocaine obi bɔ dwaman obi nom nsa ɛyɛ sakasakayɔ mebakyɛ wate aseɛ ɛyɛ sakasakayɔ te asɛm no yi obi yɛ nneɛma funu ɛyɛ sakasakayɔ wate aseɛ ɛna yɛtumi ka sɛ nipa wɔ deɛ ɔyɛ nipa hunu ade pa bi amfiri ne mu ma sɛ wate aseɛ ɔnyɛ deɛ bi ade papa ba ɔyɛ nipa hunu ɛyɛ only one spirit ɛna ɛbɛtumi akyɛngye that nipa no ama wabɛyɛ nipa kan ti asɛm no yi nti adeɛ a ɛma changes ɛba nipa life ɛma changes ɛba saase so ɛyɛ God spirit. Amen. Obiara nhyɛ no nso woyɛ nipa gyangyan woyɛ nipa hunu mm. sakasaka na woyɛ nneɛma funu na woyɛ only God spirit ɛna ɛbɛtumi akyɛngye wo wate aseɛ mm-hmm. only God spirit because ɔba wo life mu a ɔbɛ transform wo life no ɔkyɛngye wo firi tebea bi mu akɔ tebea foforɔ mu sɛ wate aseɛ fine nti asase no sakasakayɛ no na bibia ni hɔ a ɛbɛtumi akyɛngye sakasaka no ɛne nneɛma hunu no accept God spirit nti yɛwɛ Genesis 1 no na menkyerɛ adeɛ ketewa bi ɔsɛ Onyankopɔn kaa sɛ ɛnyɛ hann ɛfiri sɛ na firi ne sakasakayom wate aseɛ na firi deɛ bɛn through God spirit na firi ne sakasakayom nti sakasaka no baeɛ no a God spirit no bɛbutu soɔ no ɛma yɛ bɛnya nneɛma mmienu light and darkness wate aseɛ mm. yɛbɛnya light and what darkness, darkness. Nti God spirit ɛba mu a separate you Good. God spirit ɛbɛwura mu a ɛseparate you ɛma yɛhunu light things and darkness things mepa kyɛ wate aseɛ nti sɛ woyɛ badwemma a wobɛ live by the light of God Amen. through Holy Spirit nti Holy Spirit ɛseparate sakasaka nneɛma funu ɛne nneɛma pa ɔseparate mepa kyɛ wate aseɛ Yes. nti nipa bi a wote asase yi soɔ no ɛnyɛ biribiara na wohia wogye me so a mepɛ amen Amen. mayɛ dɛ no makɔto simple quotation ɛnyɛ biribiara na wohia deɛ wohia ɛyɛ God spirit wate aseɛ Yes. ansa na God spirit bɛwura wo mu koraa no hwɛ hwɛ ma menka sɛm wɔ nkyerɛ wo yɛwɔ sɛ wo nkonkora si wo so ɛne yɛwɔ sɛ abɛtena wo mu yɛwɔ sɛ asi wo so ɛne yɛwɔ sɛ abɛtena wo mu amen amen wate aseɛ ɛne yɛwɔ sɛ wo nkonkron ne wo nanam ɛne ɛwɔ sɛ ɔte wo mu difference wɔ mu nti sɛ wopɛ sɛ sɛ obi yɛ perfect in the bible a wɔn nkonkron nka ne ho na mmom ɔte ne mu amen amen ɔmu tu no so na mmom ɔyɛ deɛn ɔte ne mu yɛnhyɛ saa de no nso nti saa asase wei no spirit no amɛwuram na mmom ɔbɛbutu so so ɔde aseɛ ɔde separation ni baayɛ ansa na ɔyi ne ho adi mepɛ sɛ obi ati asɛm no ase ɔseparate darkness and what light light na ne mmienu nyinaa di afra mebakyɛ wate aseɛ mm. nti ɔde separation yɛ ɛdeɛ bɛn ɛbae yɛ amaama mufoɔ no anaasɛ nipa a ɛwɔ asase so no wonim sɛ obi wɔ wiase a ɔyɛ papa yɛ bɔne mhm. Amen. Amen. Da bi wɔ hɔ a na wayɛ adeɛ ɛtene kakra. Ɛda bi wɔ hɔ a na wayɛ debɔnyɛni. Nti only God spirit ɛna de separation bɛba. So ate aseɛ? Ama wahunu good things ɛwɔ mu. Amen. Amen. Mepɛ sɛ this particular quotation wɔ nhyɛ no nso. Ɛwɔ sɛ obi a wabɛgye Yesu adi biara no, there is no need to be sɛ yɛbɛhunu darkness ɛwɔ mu through God's spirit. Ɔsɛ always obright according to Matthew chapter 5 verse number uh, what they say 13 14. 13 14. What you say? We are the light of this world. 14. We are the light of this world. Yes. Yɛyɛ wiase hann. Who is the light of this world? The light of this world is Christ Jesus. or Holy Spirit. Yes. Nti sɛ Holy Spirit ɛbɛtena wo mu pɛ anaasɛ ɔbɛbutu so a ɔde separation ne ba. Ah. Amen. Amen. Ɛma darkness nneɛma funu ne nyinaa aboa no gu baabi na watwe wo soul afiri mu. Ɛfiri saa berɛ no korɔ no wobɛhyerɛn ayɛ sɛ kanea. Wate aseɛ? Yɛbɛhu nipa koro a woyɛ. Amen. Amen. Nti sɛ light mekyerɛ obiara deɛ kakraa bi maha da na nnɛ mebobɔ saa nsɛm wei so. Sɛ ɔwo sɛ obi di bɔne a hu ne sɛ spirit a ɔne Satan ɛte ne mu wɔn na ɛkeka nneɛma bom wɔyɛ nipa hunu ɔsakasaka nipa kyɛ wate aseɛ ɔlaake biribi ɛna bio ohia biribi nipa kyɛ so wate aseɛ adeɛ a ohia ɛyɛ spirit of God ɔne na bɛtumi de separation na ayɛ deɛ bɛn aba. Nti sɛ ɔhu sɛ obi yɛ gay na obi yɛ lesbian a ɛyɛ Satan ɛna awura no ɛna ɔde no yɛ nneɛma sakasaka. Wate aseɛ? Ɔde no yɛ nneɛma hunu nneɛma potɔɔ. Nti saa nipa no a wohu no no ɔnte sɛ wo. The lighting area ɔma biamat John. John chapter I think 3. John 3. Yɛdi nkɔmmɔ kakraa bi ketewaa bi. John 3 verse 20. Ɔsɛ na obiara a ɔyɛ bɔne taa hann no. Wate aseɛ? Obiara God's ɛmfa sɛ satanic spirit ɛte ne mu. Yɛ a wɔyɛ sakasaka nneɛma sakasaka no. Wo a wɔyɛ lighting son or lighting daughter no ɔtan wo. Good. Ɔma hann no ho. Wate aseɛ? Ɛhan ba no ɔtan wo. Ɔtan wo koraa because light no. Bɛbàtɛ wate aseɛ? Yes. Light no bɛyi ne nneɛma potɔpotɔ no adi. Wate aseɛ? Yes. Fine. Kenkan. Ɔse na obiara a ɔyɛ bɔne no tae hann no. Ɔtane hann no. Ɔma hann no ho. Light yɛ na enemy. Na wamu Ɔmene ho. Na wamu ne nnwuma ho atɛn. Na light no ɛbɛma no nneɛma funu no ada adi. Amen. Amen. Wate aseɛ? Yes. Toa so kae. Ɔse na deɛ ɔyɛ deɛ nokorɛ no ba hann no ho. Ɔba hann no ho. Sɛ ne nnwuma bɛda Sɛ adi. ne nnwuma bɛda adi. Ɛfiri sɛ ɔyɛ ne Nyankopɔn mu. Ɛfiri sɛ ɔyɛ ne Nyame mu. Amen. Amen. Enti adeɛ baako a yɛnhyɛ no nso no sɛ sɛ kanea wɔn mu no duru sum a definitely you perish. Mm. Obiara nhyɛ no nso saa. Amen. Amen. Ebi a meka no ɔdwene bɛyɛ ɔnaa. Yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ a woyɛ a sɛ Kristoni pie hɔ a ohu sɛ woyɛ potɔɔ paa, ohu sɛ woyɛ fi. Mm. Wate aseɛ? Ohu sɛ woyɛ nneɛma sakasaka, mm. woyɛ nipa hunu, woyɛ nipa a woso ni mfasoɔ ma deɛ ɔbɔ wo. Mm. Wate aseɛ? Na sɛ God spirit ɛbɛbutu so sɛ wom. Ɔde separation brɛ wo. Na afei nipa no akyerɛ asetena no ɔbɛ bright asene deɛ di kan. Mm. Abusua wɛ nti ɛnyɛ nwanwa sɛ Paul kaa sɛ nneɛma a na yɛ me mfasoɔ no mm-hmm. Yesu Kristo hunu aboro so nti mebu ne sɛ sumina so adeɛ. Wate What I say? Because of the spirit of God. Good. Amen. Amen. Spirit na bɛwura no. Nti ɔma wahu nneɛma funu a na ɔte mu. Sakasaka nneɛma bi a na ɔwɔ mu. Ɔde aseɛ. Afei Paul atumi bɛgyina ka sɛ eh, m'ani nwu Kristo asɛmpa ho. Ɛfiri sɛ yɛ nkwagyeɛ de ma me. So ɔde aseɛ. Owie no ɔsa bɛkasa sɛdeɛ no asɛm no sɛ ɛyɛ nkwasi asɛm ma wɔn a wayera. Nti ɔno ankasa no ebi bi atwam saa na nkwasi adwuma na no ɔyɛ deɛ bɛ ɔyɛ. Na God spirit ni hɔ. Amen. Amen. Nti adeɛ baako a mepɛ sɛ atiefoɔ a motie Sika FM nte aseɛ ni. Me deɛ da biara meka mese asase no sakasakayɛ no ɛmfiri hɔ. Amen. Ɛda so wɔ hɔ because of human beings. Yɛtu nipa firi dɔteɛ mu. Ɛtu nipa firi asase mu. Ɛne ɛnwono nti sakasaka ne nneɛma hunu no ɛwɔ mu. Ɛyɛ only God spirit ɛna ɔbɛtumi abutu so ayi saa sakasaka ne nneɛma hunu no afiri hɔ na wabɛhyerɛn. Wate aseɛ? Mm. Nti na Isaiah ɛka sɛ sɔre na hyerɛn na wo hann reba. Sɔre na adeɛ bɛn ɛhyerɛn. It's talking about the lighting. Mm. Amen. Amen. Ansa na abɛtumi asɔre ahyerɛn no na God spirit ɛte mu. Amen. Na God spirit ɛte mu. Amen. Ma me nsa mmra another area. Obi a God spirit ti ne mu no, ɔni torɔ. Because ɛtorɔ ɛyɛ Satan agyapadeɛ. Obi a God spirit ti ne mu no, sakasaka ne bi no no. Ɔni awu. Awudie Satan produce. Yes. Amen. Amen. Fine. Obi a God spirit ti mu no, ɔnyɛ ɛnɛ eh, secret secret thing bi biribi te sɛ smuggling anaasɛ menka ne sɛ deals. Yes. Amen. Amen. Ne biribia mu da hɔ because sɛ biribi asi a ɛhɛn tɔ so a ɛyi na di. Amen. Amen. Sɛ ɔwɔ adwuma mu na adwuma mufoɔ yɛ deal answer is no. Ɔbɛ review ɔbɛka nokorɛ ama adwuma mu hɔfoɔ ataa no ɛfiri sɛ spirit a abɛtena no mu no ɛyi nneɛma pa nyinaa di. Mom yɛnhyɛ no nso. Nti sɛ God spirit a mabutu asase no so a meka kyerɛ wo ka den sɛ dua bɛfifiri. Oh. Ka den sɛ dua bɛfifiri. Ɛna nka den sɛ rivers ɛbɛtumi apue. Ka den sɛ mountains ɛbɛba. Na nka den sɛ ntɔteboa ntakraboa bɛba. Mepatɛ wate aseɛ. Nti only God spirit ɛbɛbutu soɔ no na wɔ sɛ ɔde separation ba ma ɛhan nneɛma ɛwɔ han mu a ɛbɛhyɛ no animonyam nyinaa yɛ dɛn epie. Nti na nnomaa nyinaa yi nyame ayɛ no. They are praising God because wɔama kwan ama Satan ani wɔn so. Nti Satan nkasa no yɛ defeat no wɔ Genesis chapter 1 verse 1. Ɛhɔ ɛna God spirit defeat no. What do you say? Satan ankasa o. Nti Bible no nyinaa no Genesis chapter 1. Bible no nyinaa no Genesis chapter 1. Nyame bɔɔ soro ne asase a Satan bɛyɛ so kɛntɛn yɛ a wɔtoto nneɛma sɛn no no na wɔyi defeater. Wate aseɛ ma wɔsane bae. Nti fight no hyɛ aseɛ wɔ hɔ defeat Satan. Amen. Amen. Wate aseɛ nti true lighting ɛna nneɛma a yɛde yɛne ho nyinaa no ɛbae. True lighting emu na yɛ create nipa. Nti nyame ka sɛ moma yɛ mmɔ a na kyerɛ sɛ wɔdefeat Satan dada. Wate aseɛ nti God spirit ɛna nwene nipa o according to Job 33 verse 4. Mepɛ sɛ obi a wotie me nɛ no tie ne yie. Ɛnkɔ sɔre sɛ obiara kɔ bi na mmom kɔ sɔre sɛ ɔsakasakayɛ ne nneɛma hunu ɛwɔ mu no ɛbɛfiri hɔ. Wate aseɛ ɛmfa wo nka sɛ madware akɔtena Roma mu. anaa Assemblies anaa Pentecost. Abere koro a ɔsakasakayɛ da so wɔ. Amen. Sɛ God spirit ɛnyɛ mɛbutu so deɛ a ɛden sɛ nneɛma pɛ ɛwɔ mu no ɛbɛpie. Ìbàkyɛ ɔmo atema aseɛ. Fine. Maame nkyerɛ adeɛ ketewa bi nso a. Deɛ nti a Jesus ɔbaayɛ no Satan antumi ankɔ nka n'amɛn no ne sɛ the spirit within Christ no saa spirit no na adi Satan so. Ɛwɔ Genesis chapter 1 wɔdi no so. Ɛna the light of Genesis chapter 1 is Christ. Wọ́n di aseɛ. Ansa na Christ abɛyɛ dwuma Genesis chapter 1 no na wɔdefeat Satan dada. God create heavens and earth. Ɔbɔ soro ne asase. But na nneɛma ɛwɔ mu no na mmaa. Wate aseɛ? Nneɛma no a ɛbɛba no ɛyɛ through Christ ɛna ɛde bɛba. Obiara nhyɛ no nso mekyerɛ adeɛ ketewa bi ɛyɛ through Christ ɛna ɛde bɛba. Bisɛ John 1 sɛ wankwati no anyɛ biribi a wɔyɔɛ. Wankwati no anyɛ biribi a wɔyɔɛ. So ɔde aseɛ nti ansa na the word ɛtumi apue firi Nyankopɔn anum aka sɛ nnua mmara no na light atake over. Amen. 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 Wọ́n aseɛ na sakasaka ne hunu no yɛturo no off. Amen. Amen. Bípa sɛ wọ́n aseɛ nti Christ n'ankasa no ɛbaayɛ no ɛnfa ho sɛ nam kasa so ɛna yɛde pregnant Mary through spirit of God. Yes. Nti yɛwoo no no yɛ mekyerɛ deɛ o wɔnya 12 years beginning from day one ne nyina na God spirit ɛte ne mu. Wate aseɛ from day one o na God spirit acapture no ɔte ne mu dada kɔsi so ɔnya 12 kɔsi so ɔyɛ n'adwuma to the end. Nti there is no way a Satan bɛtumi de n'afa so awini no. So wate aseɛ nti the spirit of God is Christ. Christ is the spirit of God. Amen. Nti mi ma futu a mede ma Kristofoɔ ni. Mefotu a mede ma wo ni. Mekyerɛ wo adeɛ sɛ Adam ɛyɛ bɔne a ɛwɔ asekyerɛ. Ɛwɔ sɛ sɛ kasaka ne daa ne ho adi ɛwɔ ne mu ɔyɛ dɔteɛ. Sɛ Eve yɛ bɔne a ɛwɔ sɛ sɛ kasaka ne daa ne ho adi wɔ ne mu. Wate aseɛ? There is yɛwɔ solution. N sɛ Adam nyinaa God spirit amatena wɔn mu o. Ɔba ne ɔkɔ. Ɛwɔ sɛ sakasaka no yɛ adwuma kɔsi biribi. Genesis 1 no deɛ ɛyɛ 1 but ɛwɔ sɛ sakasaka no yɛ adwuma kɔduru biribi. Na honhom abɛ take over. Gyeme so amen. Honhom take over ɛyɛ mmerɛ a Pentecost da no yɛ adeɛ bɛn ɛtɔɔ. Mmerɛ a Yesu Kristo kɔɔ soro yɛ a wɔsan ma God spirit baeɛ no ɔbɛtena yɛ mu. Nti God spirit a take over. Ìbàtɛ wá di aseɛ. Nti obi a God spirit ti ni mu no you can't commit sin. You can't because sin ɛmɛn o. Sin ɛnyɛ deɛ bɛn ɛmɛn o. Because Genesis 1 ɛna spirit na abɛtena mu no defeat Satan. Nti na ɔse deɛ Onyankopɔn awo no no ɔnyɛ bɔne. Na ɔntumi nyɛ asekyerɛ ne sɛ bɔnefoɔ no ntumi mmaa wo. Wate aseɛ? Nti you need a spirit of God. Amen. Everybody you need a spirit of God. Ɛntra sɔre mu biara biara nka tɔnso a woboa. Wate aseɛ? Hyɛ mamamamama na woka no wawodi adanseɛ sɛ woboa. Wate aseɛ? Ɛnyɛ ɔho te sɛ deɛ nyame honhom wɔ mu wɔ abere koro a wonni. Tie ne yie. Mesrɛ mo. Wo sɛ David kan ɔsɛ Awurade asɛm yɛ me nan ase kanea ɛne me kwan so hann. Awurade asɛm o ɛyɛ ne nan ase kanea ne ne kwan so deɛ hann. Nti the light of God is the word of God. Yes. Amen. Amen. Ɛna mekyerɛ wadeɛ o that lighting is the glory of God. That lighting is the glory of God. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Monti asɛm no ye. That glory, uh, that lighting is the glory of God. Nti dabi asadeɛ kye na wia bɔ si a ɛkyerɛ Nyankopɔn animonyam. Amen. Obiara nhyɛ no nso. Ɔbadwemma tie ne yie. Wonim sɛ sum Satan pɛ so ɔkyerɛ Nyankopɔn anim gu aseɛ. Meka sɛm akyerɛ mu. Nyame yɛ so clever na ɔde bosome abɛtuam. Why sɛ wia bɔ a nsoroma ntuantuam? Mekyerɛ deɛ ketewa bi nso wɔ hɔ. Why? Wate aseɛ? Wonim sɛ yɛka stars a honam fam no honam fam memfa nkɔ honhom fam yɛka nsoroma stars a wate aseɛ anaasɛ menka no sɛ nsoroma nson ɛne ɛɛ kanea dua nson wɔsɛ nsoroma nson no yɛ asafo no mu bɔfoɔ it's talking about the pastors wate aseɛ darkness mu no esum mu koraa no nyame wɔ asɔfo a wɔhyerɛn ah. ewi ni wɔn a ɛwɔ darkness mu ɛde wɔn ba lighting so wɔde aseɛ hmm. ɛna ɔde bosome aba abɛtum wogye me so a mepɛ amen bosome wu ɛsɛ nyane hmm. it's talking about the Christ hmm. bosome wu na ɛsɛ nyane wogye me so a mepɛ amen it's talking about the Christ but all stars yɛwu nsoroma wu so wɔde aseɛ nti Christ se yɛne a yɛabɛgyina di no yɛnwu da yɛbɛda amen mepɛ sɛ mebie w'ani ketewa bi esum no koraa no wɔkyerɛ ne power nti na ɔsɛ hann hyerɛ sum mu na sum nni ne so da ɛhan ɛhyerɛ sum mu na sum ntumi nkɔnka hann nti ɔbadwemma a wotie me you need the light of God you need the spirit of God mede ma no nsi meka sɛ tiatia bi Genesis chapter 1 amen you need the light of God mepatɛ wate aseɛ you can't be a star without light mm. amen, amen. but awia bɔ a there is no stars so wate aseɛ there is no stars ada yɛ bɛfiri a bɛkɔ heaven there is no stars again mm. there are only one light Good. that is sun mm. that is God mm. that is Christ only one light ìbàtí wọ́n ti aseɛ but because of sɛ yɛwɔ wiase wiase sum mu no ɛwɔ sɛ yɛ kanea no yɛyɛ kanea nketenkete no ɛhyerɛn wọ́n ti aseɛ ɛwɔ sɛ bosome up and down. gyeme so amen that is Christ ɛtwa sɛ ɔkɔ wuo na wasan sɔre ɔkyerɛ sɛdeɛ ɔsi teɛ da awurade bie m'ani wɔ saa nneɛma wei ho no ɛna mehunu sɛ ampa adeɛ biara wɔ Genesis but yɛnhunu nimdeɛ ne nyansa ɛne awurade honhom antumi a review nneɛma hyɛse anyɛ deɛ bɛn ankyerɛ yɛn God spirit review nti na ɔse ɔbɛfa me deɛ bi abɛkyerɛ mo na deɛ mo werɛ fi no ɔbɛkae mo deɛ ɔkɔfa abɛkyerɛ mo nyɛ deɛ yɛatwerɛ that is mystery nneɛma a ɔde si ɛyɛ no ɔbɛfa bi na ɔde abɛkyerɛ mo nti na mesrɛ wo ɛnyɛ esumu ba yɛ hann ba. Wɔsi ɛhan aba ɛda adi wɔ papa yɛ tenene ɛne nyamesuro ho. Wogye me so a mepɛ amen. Christianity, Christianity, Christianity basis in light. Christianity basis in what? Light. Light. Mepɛ sɛ meka no saa de kyerɛ wo. Hmm. Christianity basis in God's spirit. Yes. If you don't have a God spirit, you are not a Christian. Mm. Amen. Nti mebisa wo sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ God spirit abɛbutu so hmm. na why sɛ woyɛ sakasaka nneɛma hmm. why sɛ woyɛ nneɛma hunu hmm. wate aseɛ your character ɛna kyerɛ nipa koro a woyɛ wo behavior wo lifestyle ɛna kyerɛ honhom koro a ɛbutu soɔ ɔbadwemma metu fo sɛ nyansani mepɛ sɛ wieyɛ bere wɔ ho wo ne Kristo nante. Ɛmo obi ntu w'aso. Ɛmo obi ankasa nkyerɛ wo. Mimi gyina ha yi, hɛ, esum ma no. Bebree betumi aka nkwasi asɛm afa me ho. Yɛkɔkye sɔfo awu a, sɛ wɔnom nsa, ɛma ne nyɛ ɔnwanwa. Saa na esum ma teɛ. Gyeme so, amen. Amen. But in me and Christ. Good. Ebi nsi me life mu na ebi nso mma da. Wate aseɛ? Ɛsɛ yɛma nnipa nyinaa nyɛ atorofoɔ na Nyankopɔn nyɛ nokwafoɔ. Wate aseɛ? Adeɛ baako a ohunu sɛ ɛhan no obi a ɔyɛ bɔne no ɛtane han no. The moment a woyi han mu nneɛma di no, ne bɔne woyi no adi. Woka sɛ mete hɔ maama bɛfrɛ me. Ebi nsi da. Ɔnyɛ ɔnyɛ. Ɔnyɛ. Sɛ yɛsi abɔ dwa Ghanafoɔ abɔ dwa maama sɛ momfrɛ evangelist Akwasi Awu amra na wɔmɛkasa nkyerɛ na wɔmmɔ mpaeɛ ma ɔmfrɛ me. Onim sɛ ɔbɛka asɛm a. Onim sɛ mɛka asɛm a ɛne n'abrabɔ nyɛ. So ɔde aseɛ. Oyi ne nnwuma ho atɛn ɔmfrɛ wo. So ɔde aseɛ sɛ nana bɔ dwa na ɔtumfo ɔmfrɛ me ɔbɛfrɛ Anglican sɔfo. Ɔmfrɛ me ɔtumfoɔ mfrɛ me ɔbɛfrɛ Anglican sɔfo anaasɛ ɔbɛfrɛ Roman bishop so ate aseɛ ne abɛ pitipiti nsuo ahyehyɛ hyehyɛ asa sɛ ɔte ba sɛ ɔno ase ɔbɛtwerɛ ne sɛ lɛtɛ na da n'anim sɛ ɔse sɛ ɔbi wɔ ha no mu a wɔyi nneɛma nyinaa atɛn Ɔbadwemma, m'afotu a mede ma wo nnɛ ne sɛ, woyɛ hann ba anaasɛ sum mu dea. Amen. Ɛna mo pastors, montie me, moyɛ stars. Yɛka stars anyɛ nnwomtofoɔ. What I say? You are a star of God. Wɔde wɔn duadua esum mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛhyerɛn ama wɔn a wɔsum no ahunu wɔ light ni adware a adeɛ aban aba hɔ. Nti na ɔka na adiyisɛm. Ɔsɛ menim wo nnwuma. Ɔka yɛ ɔduru baabi ɔsɛ bɛyi wo kanea dua firi ne siberɛ. The light. Nti mesrɛ mo all the ministers of God Awurade de mo bɛtuatua mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛda mu adi ama wɔn a ɛwɔ sum mu no ahunu mo nnwuma na wɔatumi adwane aba mo hann ho. Amen. Na sɛ ɔba nso a na ɔde no aba wiem. Wate aseɛ? Na hann no atɔ no so na ɔhu nneɛma sakasaka a wɔyɛ deɛ bɛn na ɔyi ne nyinaa. Nti God spirit, you need God spirit than money. You need God spirit than anything in this earth. Wogye me so a mepɛ amen. Not money, not building, not cars, but the spirit of God. Mepɛ sɛ na anɔpa yi obi a wotie me tie ne yie. Genesis chapter 1 verse 1 and 2. Hyɛ no nso. Wogye me so a mepɛ amen. Na ɔde tere no nso aka ho. Na Onyankopɔn kaa sɛ that is Christ. Ɛnyɛ hann na light no pie. Na Onyankopɔn frɛ hann no ɔpae hann ne sum no mu. Wɔde ɛhyia yɛ adeɛ aban atum. Why sɛ light wama ne wama ne stars. Ɛfiri sɛ sɛ wia pie a stars nso ni mfa so. But darkness wɔde stars tuatua mu. Wate aseɛ? Heaven adeɛ nsa hɔ na adeɛ akye firi sɛ ɔbɔnefoɔ no ni hɔ. Wate deɛ mekyerɛ no ase? There is no darkness in, in light in heaven. There is only one light. But this earth, Satan wɔ ha. Nti ɛwɔ darkness and what? Light. Light. Awurade Honhom Kronkron na separate ne saa. Ɛna wɔyi asɔfo a asakra ɛde wɔn ayɛ stars na ɔde wɔn atuatuam sɛ yɛnhyerɛn na wɔn a ɛwɔ sum no nhunu yɛ hann. Wate aseɛ? Yɛnkan Matthew 5 no na mempɔn. Matthew chapter 5 verse fafiri 15. Matthew 5 ɔse na wɔn so kanea. Fafiri 14. Mo ne wiase hann. Ɔnso aka ne saa. Kuro ɛda bepɔ so ntumi nhinta. Mo ne wiase hann. Kuro ɛda bepɔ so ehinta. Na wɔn so kanea nfa nhyɛ kodoɔ. Ɛsɛ sɛ Kristoni biara no a ɔyɛ original Christian anaa minister of God. Good. Tie ne yie. Wonhyɛ kum. Wate aseɛ? Yes. Kuro biara no you are the top. Good. Because you are the light wow. of that city. Gyeme so amen. Wɔde wasi bepɔ so. Nti you are the top. Wɔn aka nyinaa waseɛ. So obi gyina bepɔ so a wɔn aka nyinaa waseɛ. Mm. Anaa mɛboa. Fine toa so. Wɔsena wɔn nsɔ kanea mfa nhyɛ kodoɔ ase. Wɔnhyɛ kanea mfa nhyɛ kodoɔ ase. Na mmom wɔde si kanea bi aso. Na ma wɔn aba mu nyinaa. Saa ara nso ma mo kanea nhyɛ mu. Saa ara nso obi nti ɛna ma wo kanea no nyɛ deɛn? Ɛnhyerɛn ɛwɔ nnipa anim na wɔhunu mo nneyɔɔ pa a wɔhyɛ gye Nyankopɔn deɛ bɛn? The light of this world. Tie ne yie. Mahwɛ dɛ na mede sa little quotation akasa kyerɛ wo. Aberanteɛ, you need the spirit of God. Ɔno na ɔbɛtumi de separation abrɛ wo. Wɔn na ɔbɛtumi ama wahyerɛn. Wode aseɛ? Ɔno na ɔbɛtumi ama ne pɛ a wɔn mu nyinaa ayɛ deɛ abayi apue. Gyeme so amen. At the same time ɔbɛ destroy nneɛma bɔne a ɛwɔ mu no. Mepɛ sɛ anɔpa yi meme ne wa ka me ne Kristo bɛfa adamfoɔ. Yesu Kristo nhyira wo na ɔnyɛ ɔkɛse. Ɔmpagya wo mfiri adom mu nkɔ adom mu. Mepɛ sɛ anɔpa yi yɛdi nkɔmmɔ kakraa bi. Awurade nhyɛ wo den. Amen. Ɔbɛgyina abɔ mpaeɛ. Yɛda wo ase sɛ w'animuonyam pagya wo din, kamfo wo din, wo a tumi ne ahoɔden yɛ wo dea. Sɛ nnɛ da yi wode nsɛm a ɛyɛ nwanwa na ahinta adom yɛ, boa yɛn na w'asɛm a yɛate yi nti no esum biara mfiri yɛn mu, na wo hann no a ɛyɛ Honhom no ntumi ne yɛn ntena. Wo din mu mabɔ mpae yi, amen.